Good day. I'm Brother Eli Soriano. Nigeria Komamo, Mejendi brother Eli Soriano, me free members Church of God International. Me pastor meka ho awasema baako empire bomu da biara eya donko ne fa na yetumi abompa ya ma nipa gina ne wiase gina ebro aye fa ahohiahia emre mu ebro a yede apomodene ehhehye bitise ensa hohoro na yakentene edipedu yakwa akutia yade ye mu no na tumi aboa ya ma yakwa atie amanehuni nanso edro ne ayaresa biara ne wa tumi wo mu a esene wenyankopon amoa na yehia wenyankopon amoa yi sene ade biara ne danyina efa ho ne asore a owo ana osom a owo mu yeye mfra yefro enipa ewo wiase afana nyina wadwene wanabusua enafofo adofo ne enipa nyina daache ho yama obi biara akwaba mo ne yebetumi abebɔ mpaye na se mo pahwehwe mu pia mama ne ye ne krata yadamo ase bebre na ye ne daso ne se yabesan atemonka nyankopon enhyiramo.
Kilala ang mga Pilipino sa pagiging madiskarte. Na Lahat Filipiafoɔ deɛ yɛnim wɔn sɛ wɔyɛ adwumadene adwuma bi a wɔbɛyɛ na wɔnya biribi de ato adidipono so. Kyɛ sɛ yɛmu binom a wɔfiri city Balasa ne Lawak Pangasinan na wɔtwe edi soɔ na nsɛm foforɔ mu no mɛyɛ adwuma biara sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mɛtumi ahwɛ me mma. Na mpere pii no ɛtaa ɛboa atɔda nso a meduadua nnɔbaeɛ na anɔpa ɛkɔ dwam akɔtotɔ nneɛma na adeɛ kye a para sa gaya nilang masikap at matiisin. mɛkɔ dwam akɔ akɔtɔn Tiyak na pasasapitin. na ɔwɔ anidasoɔ sɛ yɛde ama Onyankopɔn ase. Sa pamamagitan ng mga kapatid sa Members Church of God Na International, yɛn anuanom a yɛfiri Members Church of God International Nanay Provensa at Tatay Romeo, na ɔpanin Provention na ɔpanin Ramil ng ating Diyos na mahaba bio wɔn mo hunu sɛ Onyankopɔn ma buruhunufoɔ na mmoa a yɛde bɛboa wɔ n'abusua no bɛda Awurade ase bebree. Na MCGI a montoa so wɔ adwuma pa a moyɛ mu sɛ mobɛboa ahiafoɔ te sɛ me. Maraming salamat sa buong may kapal, sa inyo na tumulong sa amin. Na yɛda mo ase bebree. Waba bɛboa yɛn wɔ nneɛma bebree mu. Yɛda mo ase bebree. Ɛwɔ sɛ mode nhyira abrɛ nnipa dodoɔ na wɔ Pangasinan. ang kamay ng masipag ay yumayaman. Ito ay Na obi a wɔbɔ ne ho mmɔdene ɛyɛ adwuma no wɔdi yie. Na yɛn ne adeɛ a wɔtwerɛ nsɛm no mu a wontumi mpoɔ. Nanso Onyankopɔn ne nko adeɛ yɛte aseɛ sɛ awɔ sɛ yɛbɔ yɛn ho mmɔdene bebree wɔ papa yi mu. Na yɛn ne nsɛnkyerɛnne a ɛkyerɛ sɛ ang ngalan niya'y ating naluluwalhati. Ang brand natin kay Kristo. No? At kung kay Kristo, ang makikita mo, na may quality yun. adeɛ biara a ɛdi mu no mama yɛnyɛ. Na saa adeɛ no yɛ ade pa bɛn. Deɛ yɛ ade pa a yɛbɛbɔ yɛn ho mmɔdene wɔ mu ɔyɛ nnwuma pa. Sa Diyos ang karangalan at kapurihan. Onyankopɔn na animuonyam ne ayɛyie nka no daa. MCGI Shrine.
kapayapaan po ng Panginoong Diyos ang sumaatin po nawang lahat sa oras na Nyanko po na sumugye ang kaya ginanyo na sabray mo babibiara mo wan wiyas sa pagpapatuloy po siya ng ating faneng pag-aaral yasramada mamakayan ho abra eguso siya yan Awurade Yesu Kristo Mmara Nsɛm na ansana yɛbɛtoa so wɔ no yɛretɔn sa afra mo sɛ mamakayan ho ama yɛma wo Nyankopɔn empaye ensre n'anim adom abra yɛsrɛ n'anim mmoa no mama yɛ nyinaa yɛma mpae. Ama naming dakila at makapangyarihan Yan Agya sa pangalan twɛde yɛn mpɔn ng iyong bugtong na anak, ɛwɔ lumalapit po kaming Awurade Yesu Kristo din mu taglay sa aming mga puso yɛba w'anim kronkron adigya sa aming patuloy ng walang hanggang utang na loob sa iyo. yɛn akoma mu deɛ Dahil sa iyo, yɛgye to mu sɛ yɛde waka bebree narito pa rin kami wɔ nti sa oras na ito. na w'ahommɔborɔ nti Lakas at na yɛte sɛdeɛ yɛteɛ ang aming mga pangangailangan wɔ saa berɛ yi mu. araw. Wama yɛn nkwa ne ahoɔden, Salamat po, Ama, wama yɛn deɛ ɛhia yɛ nyinaa, sa aming mga puso. na deɛ berɛ no nyinaa so wɔ n'Agya yɛda wo ase. Ang iyong mga salita. Ɛfiri sɛ yɛn akoma mu deɛ Salamat po, Ama. Alam yɛhunu ɔpɛpa ikaw ang kapangyarihang a yɛde bɛtie wo nsɛm. ng kabutihang ito. Yɛda wo ase na yɛnim sɛ Buhay. wo ne wɔtumfoɔ anaasɛ wɔtwɛde yɛ mpana. Gunti kaming Wɔyɛ saa nnipa yi nyinaa wɔ yɛn abrabɔ mu. kasiyahan at Kakra kagalakan nkakra sa aming pakikinig ng iyong mga yɛhunu wo dɔ na na wɔ mu anigyeɛ. Ɛberɛ a yɛresua wo nsɛm, yɛsrɛ wo sɛ hunu yɛn nyinaa mmɔbɔ. Agya, ma yɛn nyinaa akwanya na yɛntumi ntoa so nsom wo. sa aming mga tao na iyong nilikha. Papa mu sɛ Bago kami magpatuloy, lumalapit kami sa iyo. Amin pong ikinukumpisal ang ɛberɛ a yɛn nyinaa yɛbɛtoa so wɔ no, kakasala. Sana, Ama, muli mo kaming patawarin Agya, sa oras na ito. Ngayong nagpatawad na kami sa mga nagkasala sa yɛsrɛ wo sɛ hunu yɛn mmɔbɔ mo sana kaming lahat. sɛdeɛ yɛde akyɛ Minsan wɔn a wɔfom yɛn no. nakiusap namin Yɛsrɛ wo sɛ hyira yɛn nyinaa. samahan mo kami ng Na iyong banal na espiritu sa aming yɛsrɛ wo w'anim adom. makauna Yɛsrɛ wo sɛ hunu yɛn mmɔbɔ tanggap ang iyong mga na nam honhom kronkron so tenetene yɛn. mga puso. Ɛberɛ a wɔretie wo nsɛm, Ang yɛsrɛ wo sɛ boa yɛn na yɛnte wo pɛ ase. sana Bue yɛn akoma mu pasan mo rin ang lahat na ma gyidi a ɛfiri woɔ mfifiri wɔ yɛn mu. kamalasak Na yɛsrɛ wo sɛ hyira wo nkoa nyinaa salita a daa ne da nyinaa wɔboa makakilala ang na wɔrehyeta nkwagyeɛ asɛmpa. ng kabutihan ng pagpapasakop. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛn yɔnko nnipa dodoɔ no a Paghariin mo nawa ɛbɛsua ang iyong ɔkwan pa a sa bawat yɛfa so brɛ yɛn ho ase at sa bawat na yɛatumi asom wo. ng lahat ng aming Ma w'asomdwie ntena efie biara mu. sa oras na ito. Ama, maraming salamat po sa iyo. Yɛn yɔnko nnipa nyinaa ahyia mu sɛ Tagapagligtas yɛbɛsua wo nsɛm. Kristo Jesus. Agya, yɛda wo ase bebree wɔ yɛn Agyenkwa Kristo Yesu din mu. Amen.
Sumatin po ang kapayapaan ng Diyos at magandang araw po sa inyong lahat. Anong oras Kaya man po? gina. Menchia koma mo nyina. Sɛdeɛ mo kuro mo mmra dwumadi bɛhyeɛ mo a motie yɛn nka wom wɔ wiase afa na nyina te biara. Ɛbra yɛde Awurade Mmara Nsɛm yi ɛbrɛ mo. Dwumadi yɛakyerɛ ase akɔ kasa maako do nwɔtwe mu ebio. Wana waka yɛn ho ne yɛn nuanom ɛfrɛ Members Church of God International. Yɛrɛtɔn sa frɛ mo sɛ mmɛka yɛn ho dɔnhwɛ de kakra yi mu. Ɛbra yɛgu so ɛsua yɛn Awurade Yesu Kristo Mmara Nsɛm. Ɛnɛ dɛ ne da ɛtɔ so mmiɛnsa na yɛpɛ sɛ yɛbɔ mo nka yɛ sɛ ɛrɛ ɛnyɛ dɔnhwɛ de baako ne fa da anwummere anaasɛ anɔpa yɛfrɛ dwo da kɔpem fie da yɛbɛtoa so na wɔtwe mmiɛnsa abra yɛgu so ɛsua yɛn Awurade Yesu Kristo Mmara Nsɛm. Ɛnɛ dɛ ɛyɛ da ɛtɔ so mmiɛnsa sɛ mɔpɛ twerɛ Kronkron ne bi nso a mɔma ne yɛn mo abisadeɛ mɔbɛtumi ama ne yɛn message sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛhunu faako a yɛde twerɛ Kronkron no bɛma ne wo yɛbɛtumi ama mo twerɛ Kronkron ne bi abra montua sika na masan abɔ so bio yɛntɔn yɛde kyɛkwa ne titiriw yɛde kyɛ wɔn a wɔtie Awurade asɛm no na wɔpɛ sɛ wɔkenkan twerɛ nsɛm Kronkron no na yɛda Awurade Nyankopɔn ase sɛ ɛnɛ da yi nsa tumi aka akwanya pa foforɔ a yɛde ɛbɛtoa so asua yɛn Awurade Yesu Kristo Mmara Nsɛm. Na bra yɛgu yɛde sua so no yɛma mo brother Eli Soriano. Menche akoma mo nyina ma mo nyina twe adwo anuanom mekyia obi biara nso a wotie dwumadie. Na yɛda Awurade ase sɛ yɛn nsa tumi aka akwanya pɛyi sɛ yɛde bɛsua Nyankopɔn nsɛm. Yɛnka saa nsɛm yi nkyerɛ mo sɛ monnyɛ ne prakɔpɛ na yɛgu so a yɛsua Nyankopɔn asɛm. Yɛsese nneɛma sɛdeɛ twerɛ Kronkron ne ka no Yohane nwoma di kan ti nan nkyɛmu baako. Adɔfo monyɛ ahonhom nyinaa inni. Na mmom ma nso ahonhom ne nhwɛ sɛ wɔfiri wɔ Nyankopɔn anaa. Ɛfiri sɛ adiyifoɔ atorofoɔ bebree aba wiase. Wiase a yɛwɔ mu ne no yɛwɔ adiyifoɔ atorofoɔ bebree. Mfie mpemienu bi abɛsene na adiyifoɔ atorofoɔ wɔ hɔ. Sɛdeɛ twerɛ Kronkron no ɛka sɛ yɛwɔ adiyifoɔ atorofoɔ wɔ hɔ, asɔfoɔ adaadaafoɔ, asɔfoɔ atorofoɔ. Mfie mpemienu bi abɛsene ɛna suafoɔ no hunu no wɔn abrɛ so sɛ yɛwɔ adiyifoɔ atorofoɔ bebree. Wo deɛ wɔa mu nwene ho. Mfie mpemienu akyiri na wɔahwɛ a asɔfoɔ atorofoɔ dodoɔ sɛn na mohwɛ a ɛwɔ yɛ mmere mu. Adeɛ baako a yɛntumi mpoɔ ɛbra yɛgu so ɛsua yɛn Awurade Yesu Kristo Mmara Nsɛm. Yɛn Awurade Yesu Kristo nkyerɛkyerɛ a ɛyɛ nokorɛ. Ɛtɔ da yɛbɛbɔ wɔn atoro nkyerɛkyerɛ so. Yɛbɛbɔ atoro nkyerɛkyerɛ a asɔfoɔ atorofoɔ ɛkyerɛkyerɛ no so. Yɛn wura yɛn kyerɛkyerɛfoɔ yɛtwa sɛ ɛyɛ Kristo. Ɛni kwan sɛ ɛba wɔ Nyankopɔn nkyerɛkyerɛ mu a yɛtie obi foforo biara. Kristo nkutoo ne kyerɛkyerɛfoɔ a Agya Nyankopɔn ayi no sɛ wɔnkyerɛkyerɛ yɛn ne Mmara Nsɛm ne ne nkyerɛkyerɛ. Asɔfoɔ atorofoɔ bebree aba wiase wɔ yɛ mmere mu. Asɛm bula a ɛyɛ Tagalog asɛm a emu dɔ. Yɛkyerɛ sɛ kyerɛkyerɛfoɔ a wɔyɛ ɔtorofoɔ. Obi a wɔbɔ apayɛ ne ho sɛ kyerɛkyerɛfoɔ. Nanso deɛ wɔkyerɛkyerɛ nyinaa yɛ atoro. Montie Petro nwoma ɛtɔ so mmienu etimienu nkyɛmu baako. Na adiyifoɔ atorofoɔ nso wɔ ɔman no mu sɛdeɛ akyerɛkyerɛfoɔ atorofoɔ bɛba mu mu nso. Wɔn na wɔde ɔsɛyɛ fakusɛm bɛba abɛhyɛ mu. Na wapa Awurade a wɔtɔɔ wɔn na wɔgye wɔn no mpo. Na wɔde ɔsɛyɛ bɛba ntɛntɛm aba wɔn ho so. Yɛn ɛyɛ asɛm a yɛtwerɛ no bɛyɛ mfie mpemienu bi a abɛsene wɔ twerɛ Kronkron no mu. Na ɛyɛ adwuma pii ɛwɔ yɛ mmere mu. Abra na asuafoɔ no da so te aseɛ no.
na asɔfo atorofo bebree aba wiase sɛdeɛ akyerɛkyerɛfoɔ atorofoɔ nso bɛba mu no sɛdeɛ ɔsie no ano nti mama yɛnyina pintin na yɛmmata nokore kyerɛkyerɛfoɔ a wofiri wɔ Nyankopɔn no nkyerɛkyerɛ ho na ɔno ne Awurade Yesu Kristo ɔno nkuto na agya no ama ne tumi wɔ yɛmmerɛ mu sɛ ɔnkyerɛkyerɛ ne mmara nsɛm ɛno na wɔsɛ yɛyɛ setie ma wɔ akristofoɔ abran mu anaasɛ apɛn so yɛbɛtoa yɛhwehwɛmu yi so mɛsɛ hwehwɛmu ɛfiri sɛdeɛ madi kan aka kyerɛ mo dada no ɛyɛ ade a yɛntumi nka ya no ntumu sɛ yɛbɛbɔ asɔfoɔ atorofoɔ nkyerɛkyerɛ so yɛyɛ wɔ twerɛ kronkron mu na sene sɛ nka ɔbobɛfuo no sɛsehwɛ mo wɔ twerɛ kronkron no bi mobɛtumi aka afiri twerɛ kronkron no mu sɛ ampa sɛ yɛwɔ adiyifoɔ atorofoɔ ne Kristo atorofoɔ ɛwɔ hɔ deɛ wɔn mobɛkyerɛkyerɛ no ɛmfiri Awurade Yesu Kristo na mmom wɔbɛkyerɛkyerɛ wɔn ara nkyerɛkyerɛ twerɛ kronkron no ɛyɛ ade a ɛgyina pintin Nyankopɔn asɛm no ɛno na ɛwɔ sɛ ɛyɛ de sua nyinasodeɛ ɛno na ɛwɔ sɛ ɛyɛ ne susudeɛ Nyankopɔn asɛm te sɛ susudeɛ adeɛ a de susu adeɛ ana scale ɛno so na yɛgyina na yɛde susu adeɛ ɛwɔ sɛ biribi ada ne kwan so pɛpɛɛpɛ na sɛ ne ususuo no ɛnyɛ paa ɛne na ɛyɛ mfomsoɔ adeɛ a ɛyɛ pɛpɛɛpɛ no ɛyɛ Nyankopɔn asɛm na sɛ asɔfoɔ a wɔkyerɛkyerɛ na wɔmane firi Nyankopɔn asɛm ho anaasɛ wɔkyinkyim Nyankopɔn asɛm a saa wɔsɛmpakani no ampa sɛ wɔyɛ ɔtorofoɔ na ɛtɔda nso a yɛwɔ no ma binom hɔ no mu a ɛsere biribi wɔ hɔ no mu a ɛsere a wobɛhunu sɛ asɔfoɔ ka te sɛ yɛn yɛsɛ obi sɛ Nyankopɔn din yɛ ne din na twerɛ kronkron ne hefa na wobɛtumi ahunu ade nti ɛna yɛkasa fa saa nneɛma yi ho yɛka na abue nipa adwene mu na wɔn mankasa mu atumi asese ahwɛ anya sɛ yɛ ne nipa ne bɛkɔ ntɔkwa anaa ne obi ɛwɔ ntɔkwa afiri sɛ yɛwɔ ebinom wɔ hɔ no mu a wɔn keka sɛ Kristo ɛyɛ Nyankopɔn ɛna ebinom nso sɛ Kristo ɛyɛ odiyifoɔ bi kɛkɛ ebinom mpo sɛ Yesu deɛ wɔyɛ nipa dasani bi na yɛnka saa nneɛma yi ɛmfa nto nhyɛ wɔn so yɛdeɛ totonko na yɛde wɔn nkyerɛkyerɛ ɛtoto ho na yɛtumi ahwehwɛ mu hu ne ɛwɔ twerɛ kronkron no mu na mama yɛnyɛ deɛ twerɛ kronkron no ɛka eni ɛnsene deɛ afoforo ɛka ɛno ne adeɛ yɛbɛsua ma kenkan afiri twerɛ kronkron no mu akyerɛ mo ɔsɛnkafoɔ nwoma etinson ɛnkyɛmu aduonu nson hwɛ yɛn na mahunu ɔsɛnkafoɔ na wɔsi yɛmɛfa no maako na manya ho mua yɛbɛfa nsɛm ne maako na de atoto ho yɛn kenkan hwɛ yɛn na mahunu ɔsɛnkafoɔ no na wɔsi yɛmɛfa no maako na manya ho mua yɛ na Tagalog kasa mu no asɛm a wɔde di dwuma no kyerɛ sɛ wode biribi toto biribi ho yɛafa biribi de atoto biribi ho na afei yɛtumi anya ho mmuayɛ mapa yɛtumi ahunu anokore no yɛde bɛtoto twerɛ kronkron no ho yɛde nsɔre ahodoɔ asomkue ahodoɔ wɔyɛ mmere mu no nkyerɛkyerɛ ɛbɛtoto ho yɛba abɛsua ne yɛwɔ twerɛ kronkron no mu te sɛ ne ɛnɛ da yɛba abɛsua no ɛnyɛ sɛ yɛbɛto ahyɛ obi biara a nsɛm a wɔtwerɛ kronkron no mu bɛtwi no wɔ so na mmom yɛbɛhwehwɛ ne ɛtene na yɛhunu ne ɛyɛ mfomsoɔ nso yɛde nsɛm no bɛtoto ho twerɛ kronkron no ka no wɔ Tesalonikafoɔ nwoma adi kan akyi nim kyɛmadu no baako ma nso ade nyinaa hwɛ na mo nso deɛ ɛyɛ no mu den monye mo ho mfiri bɔne so nyinaa ho yɛn yɛwɔ Nyankopɔn nkyerɛkyerɛ mo nso ade nyinaa nhwɛ yɛbɛhwɛ adeɛ biara na afei yasɔ deɛ ɛyɛ no mu
na yɛatwe yɛn ho afiri bɔne so nyinaa ho. Monso ade nyinaa nhwɛ. Monso deɛ ɛyɛ no mu den. Na yɛntwe yɛn ho anaasɛ yɛnto bɔne so nyinaa ntwene. Yɛn ne abrabɔ a ɛnɛ yɛwɔ no wɔ wiase. Yɛn ne kwan a yɛfa so gyina so yɛ nnwuma papa. Sese hwɛ na wɔhe na yɛ papa na hwɛ deɛ yɛ bɔne so. Na yi wo ho firi bɔne no mu na fa deɛ yɛ papa no. Bata deɛ yɛ papa no ho. Romafoɔ nwoma ti 12 Romans 12 verse 9. Mo emma nyaatwom emfra wo do mu. Mo nkyere bɔne mo mata papa ho. Aronti ayɛyɛ na sɛdeɛ sɛ yɛbɛhwehwɛm ne yɛhunu ne yɛ papa ne deɛ yɛ bɔne. Na sɛ yɛahwehwɛm ne yɛhunu ne yɛ papa ne deɛ yɛ bɔne a yɛbɛsi dan ne yɛtumi abata deɛ yɛ papa ho. Na yɛbɛsi dan koraa ne yɛtumi atwe yɛn ho afiri bɔne so nyinaa ho so ho. Ano ne ade a yɛba abɛyɛ. Na ansa ne yɛbɛhyɛ aseɛ no mesra mo hɔ bɔne fakyɛ. Ebia na mantumi ne mu nyinaa ankasa mpo ne mpo. Ebia na yawa wudi no wɔ mu no ebia na mantumi anhunu. Anaasɛ deɛ wopɛ sɛ woka no ebia na wantumi anka mama nte. Nanso asɛm a meka ne sɛ na sɛ mɛka biribi na sɛ ɛbɛto wo suntidua anaasɛ bɛtwiw ana bɛma wo bu afu a mesrɛ wo ɛma bo mfu dwene ho mmom na sese hwɛ. Yɛwɔ twerɛ kronkron bebree no a na ayɛ krado ɛwɔ enwoma tɔnbea na asotɔ mu. Na sɛ woni Bible mpo a yɛbɛma wo bi. Anuanom mama yɛnhyɛ aseɛ. Ade a ne yɛba abɛsua no yɛ ɔkwan a yɛfa so frɛ wɔ Nyankopɔn. Ewiase a yɛtem yi ɛtɔ da a ɛbɛduru mmerɛ bi yɛnya boafo bi a ɛte sɛ deɛ yɛnni obiara a yɛbɛdwane yakɔ ne nkyɛn. Obiara ni hɔ a yɛbɛtumi de yɛrɛ ahyɛ ne mu saa mmerɛ no mu. Saa berɛ no yɛnani da so ɛtwa to. Woni kwan wɔtwa to a yɛbɛtumi akɔ ne nkyɛn ɛyɛ wɔ Nyankopɔn. Yɛbɛfrɛ wɔ Nyankopɔn anaasɛ yɛbɛbɔ wɔ Nyankopɔn empaye. Yɛn nso ka yɛn Awurade Yesu Kristo Mmara Nsɛm ho. Ebi a muhuni sɛ ansa ne yɛbɛhyɛ aseɛ ne di kan ɛbɔ mpaye. Bɛpɛ sɛ mede saa nsɛm yi ɛbrɛ mo. Abere biara yɛbɛhyɛ yɛ asɛm ti no ase na yɛde bɛkɔ akɔ wie no. Yɛbɛbɔ mpaye. Mpaebɔ ɛyɛ mmara nsɛm a ɛfiri Kristo. Na ɔkwan bɛn na ɛwɔ sɛ yɛfa so bɔ mpaye. Yɛn nyinaa na ɛwɔ sɛ yɛbɔ mpaye anaa. Ebi a mobɛbisa na mobɛhaahan sɛ ade nti na mebisa saa. Ɛfiri sɛ mpaye bebree no a na ɛwɔ hɔ a nkurɔfoɔ bɔtu gu kwa. Mobɔ no kwa. Mama yɛnkenka no ha ne nwoma ti nkron kyɛm aduasa baako. Na yɛnim sɛ Onyankopɔn ntie adebɔneyɛfoɔ. Na sɛ wobi fɛre wɔ Nyankopɔn na wɔyɛ deɛ ɔpa a ɔno na otie no. Twerɛ Kronkron no sɛ Onyankopɔn ntie adebɔneyɛfoɔ. Na sɛ wo no bɔne amene wo sa atɛkyɛ na wodeɛ gye ade ankyɛ hwee ni hɔ a wobɛyɛ sɛ bɔne nko a da bia wo ne wo yore ne wo anaasɛ wo kunu ɛko adekyeya biara a Twerɛ Kronkron ne sɛ Onyankopɔn ntie mpae bi ɛte saa. Ɛwɔ Twerɛ Kronkron bia mu ɛwɔ Protestantfoɔ yɛwɔ adansedifoɔ Twerɛ Kronkron wɔ Twerɛ Kronkron nyinaa mu. Onyankopɔn ntie adebɔneyɛfoɔ. Ɛno nti mpae bebree no a na wɔ hɔ a yɛbɔtu gu kwa. Na sɛ nipa no a wɔbɔ mpae no ɛyɛ ɔdebɔneyɛni a Onyankopɔn ntie no. Na adeɛ baako nso a ɛtwa sɛ yɛte aseɛ nie ɛyɛ deɛ Twerɛ Kronkron ne ka no mabusɛm nwoma mu. Mama yɛnkenkan mabusɛm eti dunum kyɛmu wɔtwe. Proverbs 15 verse 8. Abɔnefoɔ afɔdeɛ yɛ Awurade akyiwadeɛ na atɛɛfoɔ mpae bɔdeɛ ɛyɛ n'anisɔdeɛ. Na sɛ wonipa a wɔbɔ mpae no ɛyɛ wɔteneneeni a Onyankopɔn anigye. Agya no anisɔ. Nanso sɛ deɛ wɔbɔ mpae no yɛ ɔdebɔneyɛni a
agya no akyiwadeɛ mama mema mo nhwɛsoɔ bi mfato ho obi a wodɔ no sɛ waba wo nkyɛn a wada wakoma so pa sɛ ɔtwe bɛn wo na ɔhyɛ aseɛ sɛ ɔkasa wobɛfiti prakɔpakura atie na sɛ nipa a wɔbɛn wo no obi a wɔmpɛ n'asɛm a wɔmpɛ n'anim koraa hwɛ mempɛ n'anim koraa hwɛ saa nipa yi mempɛ saa nipa anim ahwɛ n'anim wu adeɛ sɛdeɛ yɛ wɔtaa ka no saa na ɛteɛ wɔ Nyankopɔn nso wafam sɛ nipa wɔbɔ wɔ Nyankopɔn mpaeɛ no wɔtene ne ni a wɔ Nyankopɔn ani so na sɛ saa nipa ne bɔ mpɛ na sɛ ɔyɛ ɔbɔnefoɔ a wɔ Nyankopɔn akyiwadeɛ ne sɛ nti awɔ sɛ yɛhunu kwan a yɛfa so bɔ mpaeɛ na ɔkwan bɛn bɛfa so abɔ mpaeɛ ama wɔ Nyankopɔn agye yɛ bisadeɛ na deɛ na yɛnyɛ na wɔ Nyankopɔn atie yɛ ne mpaebɔ na mpaebɔ kora mfasoɔ bɛn na de ba sɛ deɛ wɔbɔ mpaeɛ no yɛ wɔtene ne ni a wɔ Nyankopɔn ani so no a mfasoɔ bɛn na wɔbɛnya yɛn asɛm ti a ɛnɛ da yi yɛba abɛsua ma ne da soɔ ne sɛ mɔbu mfu na sɛ yɛyɛ nneɛma bi a Nyankopɔn asɛm ne bɛkasa afa ho ɛbɛtwi yɛn a mmɔma yɛmfa nhyɛ yɛ adwene mu sɛ twerɛ nsɛm a yɛbɛka akyerɛ mu nyinaa wɔ kasa nkyerɛaseɛ nyinaa mu epo Catholic foɔ twerɛ Kronkron Protestant foɔ twerɛ Kronkron asomukuo nyinaa twerɛ Kronkron na sɛ wobɛfu me wɔ nneɛma yɛkenkan akyerɛ wɔ no ntira ɛne ɛte sɛ ne wobuafu wa wotwerɛ Kronkron yɛn ne esunsanso a ɛbɛwie wɔ mu mama yɛn hyɛ aseɛ brother Daniel yɛn na sɛ mbisa ne sɛ ɔkwan pa bɛn ne yɛfa so bɔ mpaeɛ a ɛyɛ wɔ Nyankopɔn nkyerɛkyerɛ ɔkwan pa bɛn ɛne yɛfa so bɔ mpaeɛ ano ɔkwan bɛn na ɛtene a yɛfa so bɔ mpaeɛ a ɛgyina Nyankopɔn asɛm so mama yɛn kenkan maate nwoma etinsia enchemu enso kopem anwotwe na sɛ morebɔ mpaeɛ a monkasakasa pii kwa sɛ abosonsomfoɔ na wosusu sɛ wɔn kasa tentene nti wɔbɛtie wɔn enti mo nyɛ sɛ wɔn na mo agya nim nneɛma a ehia mo ansa na mo abisa no ansa na yɛbɛbisa no no ayade emu da hɔ fan Awurade Yesu Kristo ano yie yɛn kyerɛkyerɛfoɔ ana yɛn wura ano yie ne mu da hɔ Awurade Yesu Kristo ka kyerɛ tete Kristofoɔ ne sɛ na sɛ mo rebɔ mpaeɛ a mon kasa pii kwa afemoma yɛmisa yɛwɔ ebinim wɔ hɔ no ma wɔn mo bɔ mpaeɛ kasa pii kwa ana bi wɔ hɔ mama yɛbu mfo yɛwɔ ebinim wɔ hɔ no ma wɔn mo bɔ mpaeɛ a ɔmɔbɔ ndo Mary de ne mpre num yɛn na agya mo ka ne mpre du asomafoɔ kronkron ne mpre en de bia no wɔ mo kan ɛno nti ɛne yɛfrɛ ne sɛ rosary no mama mo bu mfo rosary no tɔma maako aduonum nkron 59 entim sampaye no ɔmonam rosary ne so ɛna ɛbɔ no makan akosi no mabobɔ so akansam kro no a emprepi asemisa ne sɛ rosary ne kra di dwuma no Kristo mmara nsɛm ana sɛdeɛ Catholic foɔ ɛsie ahemfa na rosary ne efiri mama yɛn kenkan free Catholic foɔ nwoma mu yɛn kan yɛn tunhyɛ wo bia so abakɔsɛm na yɛsua tena ne nsɛm ne nea wɔtwerɛ kronkron mu na yɛsua na yɛtumi ayɛ hwehwɛmu sɛdeɛ Catholic foɔ nwoma ɛsie no na wɔn mpo ɛde stamp ɛsi so na ɛtie da so ne yɛ rosary ne ho ahuntasɛm kratafa ɛtɔso nwɔtwe the secret of the rosary deɛ atwerɛ wɔ mu nie na mfrinhyia mpem baako ha mmienu ne dunan no mu ɛna asafo no na kronkron ensa ka Maria no ɛwɔ ne tebea wɔ mu sesie ɛno ne ɔkwan yɛfa so bɔ mpaeɛ ne de
na wɔnam ɔhotene Dominic so de ma Asafo no na nsa kan yɛn sɛ nhyira efiri ɔbaabunu a na enkyɛn a tumi wɔ mu a yɛfa so bɔmpa yɛ ma abɔnefoɔ wɔn se rosary no yɛde ma Catholic Asafo no 1214 mfrinhyia mpem baako ha mene ne dunan na wɔn se mfrinhyia mpem baako aha no ne dunan no mu na Asafo no na Kronkron ensa ka rosary no ɛwɔ ne tabia ɛwɔ mu nnɛ na yɛde ma ɔhotene Dominic nti ebi a efra ɔhotene Dominic na sɛdeɛ ɔno ɛsi no mo se efiri ɛyɛ ɔbaabunu Kronkron no na mfrinhyia mpem baako ɔha menu ne dunan mu na ba mo nim sɛ mfrinhyia mpem baako ɔha menu akyiri no na asuafo na wu kɔdada dansa kora na rosary ne bɛba mfrinhyia mpem baako ɔha menu a Kristoforo kɔ soro akyiri kora nsa na rosary yi ɛbɛda ne ho adi nti yɛn ohwɛ a efiri Kristo ana yɛgidi pa sɛ emfiri Kristo ade nkyira ɛfiri sɛ rosary no nkyerɛkyerɛ efiri Kristo a sanka wɔsɛ bra Kristo wɔ asase so no wɔkyerɛkyerɛ nanso sɛdeɛ Catholic Asafo no ɛsie no rosary no deɛ ɛbaa yɛn mfrinhyia mpem baako wɔ ha ne dunan mu 1214 kyerɛ sɛ asuafoɔ no na wɔn mawuwu bɛyɛ mfie mpem baako wɔ ha mmienu akyiri koraa nsana rosary bɛba na kyerɛkyerɛfoɔ no na Awurade Yesu Kristo krampo aforo kɔso dada dansa koraa na rosary ɛbɛba yɛn di ho adanseɛ sɛ ɛnyɛ Kristo nkyerɛkyerɛ na kwasɛm ɛwɔ mu mpo ne sɛ ɛtie Awurade Yesu Kristo nkyerɛkyerɛ awɛsɛ Awurade Yesu Kristo sɛ na sɛ morebɔ mpaeɛ a monkasakasa pii kwa sɛ abosomsomfo na wɔhwehwɛ sɛ wɔn kasa tenten nti wɔbɛtie wɔn enti mo nyɛ sɛ wɔn na mo agya nim nneɛma ehia mo ansa na mo abisa no ansa na yɛbɛbisa no saa na twerɛ Kronkron mu Nyanko teɛ ansa mpo na wode wano bɛka no na onim de ehia wo mpo dada nti ade nti na ehia sɛ wo ka asɛm kro no a bobɔ so bia de wo firi sɛ Nyanko aso asi ana sɛ wonte asɛm wasentem ana ne nte ase yenya anya saa na wo Nyanko teɛ wo Nyanko na twerɛ Kronkron no kyerɛkyerɛ no ho asɛm no ansa kra na wo bɛbɔ mpaeɛ no ebi afi kra wahyɛ ase no agya no te ase wonim ne ehia wo sɛdeɛ wɔ brafo kasa bebuo bi no ɛsɛ wanyansafo hoi yɛnka ne nsɛm bebre asɛm baako pɛ kora mpo wɔte ase ɛwo hia so bɛsen abɔ so bio agya wɔ soro no se na wonya misaeɛ no mɛgye so ɔka yɛn wɔ Isaiah nwoma ti aduosia enum ɛnkyɛmu aduonu nan Isaiah 65 verse 24 na wonya ɛmfrɛeɛ no mɛgye so wada so rekasa no metie na wonya mfrɛeɛ no mɛgye so wada so rekasa no metie inipa a wɔhwehwɛ no kore no ɛsɛ na wonya mfrɛeɛ no mɛgye so wada so rekasa no metie ebi a wonya nwie yo ɛyɛ wo gusu a wo kasa wo Nyankopɔn kora hyase etie wo ɛno nti wo hwɛ a ɛyɛ ade ho behia sɛ mpaeɛ baako no wo bɛ boso bebiri akasa kasa pia na ɛno nti anuanom ɛyɛ wo Nyankopɔn akyi wade sɛ bɛbɔ mpaeɛ akasa kasa pii kwa ɛfiri sɛ Awurade Yesu Kristo sɛ mo agya nim nneɛma ehia mo ansa na mo abisa no na kwa asɛm ɛwɔ mu ne sɛ asɛm ne mpo da so hyɛ wakoma mu na enya mpo empue mfiri wanu mu no na wo Nyankopɔn nim ne wɔpɛ sɛ wo bisa no enti wa wo hwɛ a ɛdeɛn pa na ɛyɛ wo nyina so nti a wo bɔ mpaeɛ akasa kasa pii kwa ana yɛfiri sɛ wo Nyankopɔn aso asi ana sɛ de obeto ne dwom no bagye de sɛ ahum kasie bi akyire mpaeɛ ketewa bi a yɛbɛbɔ no yɛbɛte
na megidi se obi kɛseɛ bi ɔbaa bi kɛseɛ bi na wɔte asɛm biara abre biara mɛte sɛ akokoa wawo ne foforo risu no anaasɛ wɔde ne nsa bɛka hahan anaasɛ wɔbɛhwɛ awie mu no na menim sɛ na mahunu deɛ nti a megidie nipa wɔtwerɛ saa nwemmo wayɛ adeɛ onim ne yɛwɔ ka ɔsɛ megidi sɛ mframadendene anaasɛ hum kɛseɛ bi akyire no mpayɛ ketewa bi a yɛbɛbɔ no wɔde adwene hu ɛberɛ hum anaasɛ mframadendene ɛbɔ no pɛsɛ wobɔ mpayɛ na hum ɛbɔ mpayɛ ketewa bi a wobɛbɔ no obɛtie na megidi sɛ obi wɔ baabi kɛseɛ bi otie asɛm biara ɔtwɛde ampon bi a onima de gyina na wɔte yɛ ne mpae bɔ mu nsɛm biara afei wobɛyɛ dɛn koraa na waka nsɛm baako na bɔbɔ so a nti ma mo bu mfo rosary no ɛni twerɛ kronkron no mu ɛnyɛ Kristo nkyerɛkyerɛ nka ho rosary no deɛ mfie mpɛm baako ahanu akyire koraa asomafo no nyina wuwu akyire abra Kristo foro kɔ soro koraa akyire ansa na rosary ɛbɛba nti wobɛsi dɛn no aka sɛ Catholic-foɔ nkyerɛkyerɛ no ɛyɛ papa mɔde mo nwene ho deɛ wobɔ ne mpaeɛ no ɛyɛ wotwɛdeɛ mpon Nyankopɔn na sɛ mframadenten ɛbɔ mpo a mpo ansa na wobɛkasa no wonim deɛ hia wo na ade nti ɛna sɛ wobɔ mpaeɛ a wokasakasa pii kwa ɛno nti na Kristo ɛka saa nsɛm monkae saa twerɛ nsɛm yi na sɛ morebɔ mpaeɛ a monkasakasa pii kwa sɛ abosonsomfoɔ na wosusu sɛ wɔn kasa tenten nti wɔbɛtie wɔn enti monyɛ sɛ wɔn na mo agya nim nneɛma a ehia mo ansa na mo abisa no ansa na wobɛbisa wo Nyankopɔn no na wonim dada sɛ boha no kasa mu maate nwoma ati nsia nkyemu nwɔtwe enti monyɛ sɛ wɔn na mo agya nim nneɛma ehia mo ansa na mo abisa no ɛka no ILOCANO kasa mu sɛ enti monyɛ sɛ wɔn na mo agya nim nneɛma ehia mo ansa na mo abisa no PAMPANGO kasa mu no enti monyɛ sɛ wɔn na mo agya nim nneɛma ehia mo ansa na mo abisa no ansa na wobɛbisa no no onim dada ɛyade mu da hɔ ɛmɔ mpa yɛ nkasakasa pii kwa ɛyɛ Kristo akyiwadeɛ sɛ brɛ anadɔnko pɔte ya wobɔ mpaeɛ no wɔbɛkasakasa pii kwa Onyankopɔn nya dene sɛ wona ne bɛkasa Onyankopɔn aso nsiiɛ Onyankopɔn ɛnyɛ mum sɛ mpaeɛ baako a wobɔ wɔbɛkasakasa pii kwa yɛnum yɛ Kristo nkyerɛkyerɛ no mu baako wɔkwan bɛyɛ na wɔsɛ yɛfa so bɔ mpaeɛ mama yɛnkenka no wɔsɛnkafoɔ nwoma ati num kyɛmu baako Ecclesiastes 5:1 sɛ wɔrekɔ Nyankopɔn fie a wɔnan na wɔbɛn kotia a ɛyɛ sene nkwaseafoɔ afɔrebɔ na wɔn deɛ wɔnim sɛ wɔreyɛ bɔne verse 2 Emma wano nya worɔworɔ na emma wakoma nso mpɛntɛm emma asɛm bi mfi wɔ Nyankopɔn anim na wɔ Nyankopɔn wɔ soro na wɔ deɛ wɔwɔ asase so enti ma wɔn nsɛm ɛnyɛ kakraa bi wɔ Nyankopɔn wɔ soro na wɔ deɛ wɔwɔ asase so enti ma wano nya worɔworɔ na emma wakoma nso mpɛntɛm emma asɛm bi mfi wɔ Nyankopɔn anim ma wɔn nsɛm ɛnyɛ kakraa bi mfato ho wɔyere ɛyare ana wukunu ɛyare bɔ wɔ Nyankopɔn mpaeɛ
na sɛ epo asase wosuo bi akwaso kora no abɔ wo Nyankopɔn empaye tete no asase wosuo bi kɔ so wɔ Philippines asase wosuo kesi bi na meka sa abre na ɛwɔ Makati ayempoma ɛyɛ ahwehwɛ nyina paapaaye empoma ɛhwehwɛ nyina ɛpaapaaye sane asase wosuo kasia na ɛkɔ so nti sa abre no na chacha bobia bi ben yifi na anadwo biara nkrofo kɔ bɔ chacha wo na bra asase wosuo no hyase no mototo aba ne guye ɛna wo hyase so mobɔ mpaye yɛ na gya wo soro odi honte waheni mmra bayenda aduane ne wo mobɔ mpaye kasa bebiri kɔpem sɛ asase wosuo no gya mosu asase wosuo no gyae asase wosuo no gyae mo san kɔsesa aba ne bi wato achacha ne bɔso nti na medwo ne ho sɛ adenti ena wɔn mpaye no etesa asase wosuo ekoso na mpaye omo bɔ ne sɛ mayenda aduane ne na wo asase wosuo betumi adidi omo bɔ mpaye kasa pii kansam kro no a na medwe ne ho sɛ se yɛbɛbɔ mpaye a wonyankopɔn sɛ ɔwɔ soro na wo de ɔwɔ asase so kwansini ɛda yɛ ne Nyankopɔn ntem ɛware nti ma wonsam anya kakra bi na sɛ bra asase ɛwoso na wo dwene wabusua ho Awurade hunu yɛ mmɔbɔ hunu mabusua mmɔbɔ hunu meyere ana mekunu memma mmɔbɔ yɛ ne free saa amane yi mu wo Nyankopɔn nim ɔte aseɛ nanso sa wo begina bɔ mpaye sɛ no mere bɔ mpaye maye ne bɔ ne yɛ fofiri na kɔpem da ɛbɛwuo no mere bɔ mpaye maye na sɛ abra asase woso kasa pii kansam kro no a wo de adwene hu yɛn ɛyɛ mpaye papa abra asase woso na wo kasa maye nda aduane nne ɛmfa yɛ nkɔ sɔhwe mu na yɛbɛtumi de wakɔ sɔhwe foforo bi mu bio abra asase woso sampaye nyina no enympaye ese enympaye ehunhia wo sabroko pote no mu na se wotowa so ekasa pii kansam kro no abi wa wonyankopɔn pe wonyankopɔn achiwade na afei okwan ba akwa ye fa so bompaye so wonyankopɔn ani no ye mompaye mfa nkyere nkrofo ye mompaye emfa nya ye me yenhwe ewe bi mu hon ma wan bɔ mpaye de ya yesem wade ya hyehye sɛdeɛ ɛbɛyɛ nkrofo ɛbɛhunu wɔn bɔ mpaye wɔ montene ntweasoɔ wɔn bɔ mpaye wɔ kwankyɛn wɔn gyina hyia de mu buebue wɔn mpoma ɛbɔ mpaye montie de twerɛ Kronkron no wɔkan maate ongoma tinsia nkyemu enum na sɛ wɔre bɔ mpaye a monyɛ sɛ nyaatwefo no na wɔpɛsɛ wɔgyina hyia dan mu na emontene ntweaso bɔ mpaye na enipa ahu won nokora mesem sɛ wanya wona katua dada na wode wore bɔ mpaye a hyɛne wo pie mu na to wo punu mu na bɔ waadwo wo kokoa mu no mpaye na waadwo hu no kokoa mu no betua wo ka ayade mu da ho pefe se mpaebo hwei enya ade a yɛbɛyɛ ade akyerɛ nipa mpaebo ɛyɛ kokoa mu asɛm a ɛda yɛ ne yɛ Nyankopɔn ntem enya ade a yɛde kyerɛ nkrofo se yɛbɔ mpaye ɛno nti na yɛhyia dan mu no sɛ yɛbɔ mpaye a yɛmmɔ mpaye mfa nkyerɛ afoforo ɛno nti yɛnhyia dan ne bɛbɔ mpaye toto pono ne mu etotom poma mu abra yɛbɛbɔ mpaye anya sɛ bi a yɛde kyerɛ nkrofo sɛ yɛbɔ mpaye na sɛ mo rebɔ mpaye a wonyankopɔn sɛ mo nyɛ sɛ nyaatwemfo no na wɔpɛ sɛ wogyina hyia dan mu ade tina wɔn wɔpɛ sɛ wogyina hɔ wɔpɛ sɛ wogyina hyia dan mu ne mmɔntene ntweasoɔ bɔ mpaye na nipa ahunu wɔn nokora mesem sɛ wanya wona katua dada ɛno nti ɛyɛ Kristo wachiwade sɛ abra wo bɔ mpaye no
wɔde bɛkyerɛkyerɛ enipa tete no Yudafoɔ no hyia dan na wɔwɔ mpoma akɛseɛ nti sɛ wɔn mo bɔ mpaeɛ a sɛne sanka wɔn bɛbu nkotodwe no na wɔn gyinagyina hɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ enipa bɛhunu wɔn mo nyɛ sɛ wɔn mo nyɛ saa na sɛ mo rebɔ mpaeɛ a hyɛ ne wo piem na to wo punu mu na bɔ wɔagya wɔ kokoa mu no mpaeɛ na wɔagya wɔ no kokoa mu no betua wo ka emu da hɔ pefee ɛho hia sɛ yɛbɛ fifi mu bebree ne ade yankasa adwena kyerɛkyerɛ Awurade Yesu Kristo ne nsɛm mu ɛwɔ sɛ yɛtwiwadeɛ sɛ yɛbɔ mpaeɛ na yɛde kyerɛkyerɛ nkurɔfoɔ yɛne nipa dodoɔ no ade a wɔn yɛ wɔn bɔ mpaeɛ wɔn de kyerɛ nkurɔfoɔ sɛ wɔn bɔ mpaeɛ wɔn gyina TV so yɛwɔ teteatempɔn no atiefoɔ a wɔn bisa sɛ na ade nti na wɔhyɛ mo dwumadie no ase a mɔmmɔ mpaeɛ ana mɔhyɛ teteatempɔn dwumadie no ase mɔmmɔ mpaeɛ nyɛ nokora sɛ yɛmmɔ mpaeɛ yɛbɔ mpaeɛ na ne wɔ mu wɔn sɛ kyerɛ na yɛmfa nkyerɛ sɛ yɛbɔ mpaeɛ firi sɛ ɛyɛ wɔ Nyankopɔn akyiwadeɛ twerɛ Kronkron sɛ sɛ morebɔ mpaeɛ a monyɛ sɛ nyaatwomfoɔ no nyaatwomfoɔ a wɔpɛ sɛ wɔgyina wɔn hyia dan mu bɔ mpaeɛ na nipa ehunu wɔn wɔ Nyankopɔn ama yɛ kwan sɛ betumi agyina hɔ abɔ mpaeɛ nanso ɛnyɛ sɛ nyaatwomfoɔ no a wɔpɛ sɛ wɔgyina hɔ bɔ mpaeɛ na nipa ehunu wɔn na sɛ impo wogyina hɔ bɔ mpaeɛ na wɔmfa nkyerɛ nipa kora no a na sɛ bia baabi a wɔwɔ no wɔ baabi ɛsa faako afoforo ntumi hunu wo a ɛnyɛ baabi a nkurɔfoɔ ne nam ɛnyɛ baabi a wɔn a wɔtwitwa mu no betumi hunu sɛ wɔbɔ mpaeɛ ɛnyɛ bɔne sɛ wobɛgyina hɔ abɔ mpaeɛ sɛdeɛ twerɛ Kronkron ka no Marko nwoma etidu baako nkyɛmu du aduonu enum Mark 11:25 na sɛ mogyina hɔ rebɔ mpaeɛ a na mowɔ biribi tia wo bi a momfa nkyɛ no na mo agya wɔ soro no nso de mo mfomsoɔ akyɛ mo na sɛ mogyina hɔ rebɔ mpaeɛ a sɛdeɛ Awurade sie no na mowɔ biribi tia wo bi a momfa nkyɛ no na mo agya wɔ soro no nso de mo mfomsoɔ akyɛ mo ɛno nti yɛwɔ Mmara Nsɛm anaasɛ enyinasodeɛ bi wɔ twerɛ Kronkron betumi agyina so agyina hɔ abɔ mpaeɛ nanso mama yɛnyɛ sɛ nyaatwomfoɔ no a wɔpɛ sɛ wɔgyina hyia de mo bɔ mpaeɛ na nkurɔfoɔ hunu sɛ wɔn mo bɔ mpaeɛ na kyerɛ bɛhunu botaeɛ nti a akristofoɔ betumi agyina hɔ abɔ mpaeɛ nanso yɛnyɛ sɛ nyaatwomfoɔ no a abere nyinaa wɔpɛ sɛ wɔgyina hyia dan mu bɔ mpaeɛ na wɔgyina hɔ bɔ mpaeɛ no mama yɛnkenkan ne bio Matthew nwoma tinsia nkyɛmu no Matthew 6:5 na sɛ morebɔ mpaeɛ a monyɛ sɛ nyaatwomfoɔ no na wɔpɛ sɛ wɔgyina hyia dan mu ne mmɔntene ntweasoɔ bɔ mpaeɛ wɔpɛ sɛ wɔgyina hyia dan mu wɔn mo gyinagyina hɔ ɛbɔ mpaeɛ wɔn mo suban ane no wɔn mo pɛ sɛ wɔgyina hɔ bɔ mpaeɛ ayade a wɔn mo ɛpɛ yo ɛnuanom mo nim sɛ wɔyɛ Kristoni a eni kwan sɛ abere nyina wogyina hɔ bra wo bɔ mpaeɛ sɛ baabi a wowɔ no ubu nkotodwe bɔ mpaeɛ ma ne nyɛ yie na wobetumi agyina hɔ na mbom sɛ wobetumi abu nkotodwe a yɛmmu nkotodwe mmɔ mpaeɛ abra a yɛbɔ wɔ Nyankopɔn mpaeɛ na mbom sɛ baabi a wowɔ no ubu nkotodwe ma no nyɛ yie a ɛna wobetumi agyina hɔ mo nyɛ sɛ nyaatwomfoɔ no a wɔn mo bɔ mpaeɛ a wɔde yɛ a yɛsɛm sɛ nkurɔfoɔ nhunu no na mbom sɛ yɛbɔ wɔ Nyankopɔn mpaeɛ na yɛbetumi abu nkotodwe a yɛmmu nkotodwe mmɔ wɔ Nyankopɔn mpaeɛ mama yɛnkenkan asomafoɔ nnwumati aduonu nkyɛmu aduasa nsia Acts 20:36 na wɔka saa no ɔkoto ne nan kroma anim ne wɔn nyinaa bɔ mpaeɛ mahunu tete kristofoɔ no wɔn mo bɔ mpaeɛ no wɔn mo bu nkotodwe saa bere no anuanom saa tebea yi mu meton saa frɛ mu nyinaa Catholicfoɔ Church of Christfoɔ Baptistfoɔ Mormonfoɔ nsɔre nyinaa mo asɔfoɔ no nka nkyerɛ mo
ɔmo nkyerɛkyerɛ mo sɛ kristofoɔ rebɔ mpaeɛ a sɛ tebea no ma wo kwan sɛ bu nkotodwe bɔ mpaeɛ a wɔn bu nkotodwe bɔ mpaeɛ twerɛ nsɛm a yɛkenkaeɛ no sɛ yɛbɛhwɛ no wɔ Greek kasa mu a Greek asɛm a wɔdedi dwuma teteete no ase ɔkoto ne nan nkroma anim ne wɔn nyinaa bɔ mpaeɛ ɔmotɛ ne Paul ne tete kristofoɔ ne bu nkotodwe wɔbu nkotodwe ɔkoto ne nan nkroma anim ne asafo no nyinaa bɔ mpaeɛ bra na wɔn mo ahyia mu munim asɛm a wɔse wɔkɔ ne nan nkroma anim wɔ no asekyerɛ ana wɔkoto ne nan nkroma anim wɔ no asɛm a ɛsɛ wɔkoto ne nan nkroma anim wɔ na wɔbu nkotodwe no Greek kasa mu no ɛyɛ titemi Brother Daniel asekyerɛ ne sɛn na ɔkwan a yɛ asɛm no ɔkwan pa watade di dwuma yɛn ɛyɛ asɛm a wɔdi mu didi dwuma wɔ tebea bi no mu aba dwuma di mu wɔ ne tebea kɛseɛ mu sɛ yɛkasa fa biribi ana dwuma di yɛ ho ɔkwan pa so ɔkwan yɛfa so bɔ yɛ mu ase ɛwɔ ne bɔbea mapamu na yɛn ne sonsone da Greek 24:76 ɛno na kyerɛ wɔ kwan pa yɛfa so bɔ mpae wɔ bɔbea papa mu asɛm tetemi ɛwɔ twerɛ Kronkron ne mu no ase kyerɛ ne sɛ wode wo ho ɛto tebea a wabɔ wo mu ase a w'anim ebutu fam bɔbeam twerɛ Kronkron no kwan pa yɛfa so ebu nkotodwe ɛbɔ mpae na sɛ tetemi no wobɔ wo mu ase na sɛ wobu nkotodwe yɛn kyerɛ sɛ yɛka sɛ wakɔ wɔ nan nkroma anim a wo nkotodwe no wabuka mu Tagalog kasa no kyerɛ sɛ wabuka nkotodwe no mu sɛ wobi koto ne nan nkroma anim a sɛdeɛ bɛbɛtumi akɔ wɔ nan nkroma anim wɔ no agye wobuka wo nkotodwe no mu na sɛ wobuka mu a sei na tie sei na wɔ nan nkroma anim korɔ no tie sei na ebu nkotodwe bɔ mpaeɛ yɛn ne bɔbea a wowɔ mu a w'anim butu fam yɛn ne bɔbea kyerɛ sɛ wabɔ wo mu aseɛ na w'anim butu fam sɛ wowɔ wo fie a wobɛtumi abɔ mpaeɛ sei anaasɛ yɛhyia mu wɔ hyiadan mu a baabi a ɛhɔ teɛ no yɛbɛtumi abu nkotodwe abɔ mpaeɛ sei ɛno nti na yɛhyiadan mu no ɛyɛ a yɛworɔ yɛn mpaboa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a biayɛ hɔnom enye fi na sɛ yɛbɔ mpaeɛ a yɛtumi abu nkotodwe te sɛ ne yɛtete kristofoɔ no yɔɔyɛ no saa ara nso na Kristo ɛbɔɔ mpaeɛ mɔma yɛnkenkan Matthew 26:39 na wɔkɔɔ n'anim kakra de n'anim butuu fam bɔ mpaeɛ sɛ maagya sɛ bɛtumi a makuruwa yi nsa ne me ho nkɔ nanso ɛnyɛ sɛdeɛ mepɛ na sɛdeɛ wɔpɛ ɛberɛ a Awurade Yesu Kristo ɛbɔ mpaeɛ wɔ Getsemani turu mu no na asɛm a wɔ Tagalog kasa mu no yɛ nakpatira pa asɛm a wɔde di dwuma no wɔ Tagalog kasa mu no sɛ wobɛka no brafo kasa mu a ɛmmerɛ sɛ bɛte aseɛ mama yɛnkenkan Brother Daniel na wɔkɔɔ n'anim kakra de n'anim butuu fam bɔ mpaeɛ ɔkɔɔ n'anim kakra de n'anim butuu fam ɔde n'anim butuu fam Greek asɛm a sɛ wɔde n'anim butuu fam no asɛm a wɔde di dwuma no ɛyɛ pito anaasɛ peto kyerɛ sɛ yɛyɛ tebea di kan a yɛfa so de yɛho hyɛ tebea bi mu ne yɛbɔ mpaeɛ wɔ ne tebea papa mu ɛwɔ J 40:72 kyerɛ sɛ wodi w'anim butu fam w'anim si fam te sɛ awiemuhyɛn a ɛbɛsi fam na anim kyerɛ fam no sei na Kristo bɔ mpaeɛ Kristo bu nkotodwe ɔde n'anim butu fam bɔ mpaeɛ brafo kasa mu no yɛakyerɛkyerɛ mu yie na wɔde n'anim butu fam bɔ mpaeɛ saa honhom korɔ no ara na ɔsomafoɔ Paul ɛdaa no wadi
ne tete Kristofoɔ no ɛno na yɛfrɛ ne tetemi bɔbea wɔn abɔ wɔn mu ase yɛte sɛ awiemhyɛn a ɛbɛsi fam wɔ n'anim kyerɛ fam de tinkyerɛ wiem te sɛ awiemhyɛn a ɛba bɛsi fam no anim kyerɛ fam saa ara so na tetemi no teɛ wɔde w'anim ɛbɛbutu hɔ Catholicfoɔ bɔ mpaeɛ a na wɔn ti kyerɛ wiem ɛnkama yɛ sɛ saa na nsɔre nyinaa nso teɛ so mo bu nkotodwa a wɔn nkotodwa ni tua no mo ti kyerɛ wiem twerɛ kronkron ne mo no sɛ yɛ bɔ mpaeɛ a na yɛ bu nkotodwa a yɛde nim bɛbutu fam Greek kasam no yɛ tetemi yɛn kyerɛ sɛ ahobrɛaseɛ kwan ɔkwan a yɛfa so ɛsom wɔ Nyankopɔn anaasɛ yɛde anidie ɛma wɔ Nyankopɔn yɛn nso ne deɛ wɔtwɛ no tete anaasɛ apam dadaa no twerɛ kronkron mo yɛn kenkan enwometi aduokron enum kyemu nsia mamra ɛma yɛ mutu enkoto ensɔre Awurade yɛn yɛfoɔ mama yɛ mutu enkoto ensɔre Awurade yɛn yɛfoɔ yɛka sɛ yɛ mutu a yɛn nyina yɛnim asekyerɛ Watagalo kasa menim Visaya ne ILOCANO kasa mu ɛsɛ yɛka sɛ yɛ mutu a kyerɛ sɛ wodi w'anim bɛbutu hɔ wobɔ wo mu aseɛ mama yɛn kenkan yɛ wɔ brafo kasa mu mamra ɛma yɛ mutu enkoto ensɔre Awurade yɛn yɛfoɔ anim sɛ yɛ butu wɔ no ɛne sɛ wobɔ wo mu ase ne din hyɛ ɛwɔ Hebrew twerɛ kronkron mu ɛwɛsɛ ɛwɔ apam dadaa no enwoma mu na Hebrew twerɛ kronkron mu no asɛm odidi dwuma no yɛ kawra asɛm kawra no kyerɛ sɛ wo buka nkotodwe ne mu Greek kasam no yɛ tetemi sɛ wo buka nkotodwe ne mu sɛ wo buka nkotodwe ne mu wo bɔ wo mu aseɛ wo kɔ fam wo de w'anim butu fam yɛnom ne asekyerɛ no ɛno nti ɔkwan pa yɛ wɔ buo kwan yɛfa so bɔ wɔ Nyankopɔn empa yɛ nkankabra wonko na wo bɔ mpa ya anaasɛ wo ne wabusua na ɛbɔ mpa yɛ anaasɛ wo fie mu no empa yɛ wo sɛ wo bɔnie na watumi de obuo kɛseɛ ama wɔ Nyankopɔn ɛne sɛ wo bɛbɔ wo mu ase yɛ kawra Hebrew kasam no yɛ kawra Greek kasam no yɛ tetemi yɛn kyerɛ sɛ mama yɛmfa tetemi anaasɛ kawra no enkyerɛ wɔn a wɔhwɛ no yɛn ne kawra anaasɛ tetemi bɔbea mu a yɛfa so bɔmpa yɛ ɛno ne adeɛ yɛbɛtumi ayɛ no wɔ yɛn afie mu baabi biara a yɛwɔ a obiara yihunu yɛn nanso yɛn mu yɛ nneɛma asɔfoɔ enkyerɛkyerɛ na wɔn ka sɛ mfie dumienu wɔn akɔ akɔhyia Latin kasa na so ala na Roman asɔfoɔ na nkwa nkɔhyia Greek kasa mmom twerɛ kronkron yɛtwerɛ no wɔ Hebrew ne Greek kasa mu nanso asɔfoɔ na akɔ akɔhyia Latin kasa tete no sɛ wɔn mass anaasɛ wɔn som no hyehyɛ so a wɔn yɛ no Latin kasa mu na misha na me yabe mu aketewa sɛ de wɔn yɛ no Latin kasa mu bi Dominus Hominis Codos na Asafo man agye so amen sɛ de wɔn mo nyɛ saa bio Catholic asɔfoɔ kɔ akɔsua Latin kasa na wɔsanka wɔn mo sua Greek ne Hebrew kasa emum ɛfiri sɛ twerɛ kronkron no Hebrew ne Greek kasa mu na wɔtwerɛ no na sɛ wɔkwan bi so wɔn mo te Greek ne Hebrew kasa anka mpaeɛ a Catholic som no ɛbɛkyerɛkyerɛ no wɔsanka wɔkyerɛkyerɛ ne wɔtwerɛ kronkron no mu tetemi ne kawra kyerɛ sɛ wɔbu nkotodwe wɔbɔ wɔn mu ase wɔde w'anim ebutu fam wɔ Nyankopɔn anim yɛn ɛyɛ okwan a yɛfa so som wɔ Nyankopɔn ɛsan so kyerɛ obuo ma wɔtwɛde yɛ mpɔn Nyankopɔn na sɛ yɛbɔ mpa yɛ saa anuanom tumi kɛseɛ wom yɛn no wɔ kwan a tete Kristofoɔ no fa so bɔ mpa yɛ na kwasɛm a wɔ mu wɔ no sɛ asuafoɔ no bɔ mpa yɛ no wɔn mo bu nkotodwe na sɛ wɔn bu nkotodwe ma no nyɛ yi a
ebi amfaton ye wotebia binom wo ho no mo a ebi na wo afuom ba bia wo ne bia na nkasa wo ho wo be den kra no abu nkotodwe ana se mfato ho ebi a wo ba bia nsu ayira fa ho aho nyinum nyina ya atache wo be den no abu nkotodwe ade ba akopa wo betumi aya ne se wo begina ho abompaye twerɛ Kronkron na ma ho kwan na so ma ne nya wusuban sɛdeɛ nya atwomfoɔ no teɛ wɔn de wɔpɛsɛ wogina ho bompaye Kristofoɔ betumi agina ho abompaye nanso mama no nya yɛ nsuban se begina ho abompaye ade ntira efrese obuo kwan a yɛfa so bɔ wɔ Nyankopɔn empaye ne sɛ bebu nkotodwe efrese yenim sɛ ɛno ne wɔ kwan pa yɛfa so de obuo ma wɔ Nyankopɔn amfato ho wone wɔ mampanyini bi ba bɛkasa na ɔmampanyini na wo kwa kohyia no wo atada yɛbɔ yɛmu ase na de akyerɛ obuo okɔ English abrochima mu a embra wo ho ne sɛ wo kwa kohyia wo ba ahema Elizabeth a English abrochima no hema no na sɛ wo na wo yɛ wo man bi so mampanyini kura no a okɔ hɔ amra ne sɛ bunkotodwe ewo ba ahema no anim wo bɛkyerɛ obuo wo de obuo bɛ ma wo ba ahema Elizabeth yerim ne emra ne hyehyɛ no ba akɔ wo sɛ wo kotwa mu wo ba ahema no anim bɛbɔ wo mu ase sɛ Tagalog ana Filipino fo kotwa mu wo pani bi anim a wo bɛbɔ wo mu ase atwam ye nkyerɛ obuo ɔyɛ ɔmampanyini kɛkɛ wo yɛ nipa kɛkɛ nanso sɛ wo ne no bɛkasa wo bra wo ho ase na wo ne wo Nyankopɔn ba bɛkasa ɛna wo mmerɛ wo ho ase wo se yɛ da obuo kɛse di wo Nyankopɔn anim na akristofoɔ betumi ada saa obuo yɛ di akyerɛ wo Nyankopɔn ɛbra yɛ bɛbɔ mpa yɛ sɛ de asuafoɔ no yɛ ɔyɛ no ɛbra wɔn mo bɔ mpa yɛ no wɔn mo bɔ wɔn mu ase wɔn mo bu nkotodwe na sɛ wo bu nkotodwe ne kyerɛ sɛ wo buka nkotodwe mu na wo bɛkɔ saa bɔbea yi mu ente sɛ nan nsɔre a wɔn maba wɔn nyina bu nkotodwa na wɔn ti kyerɛ wiem na yɛ wɔ asɔfo bi mpo wɔn no wɔn bɔ mpa no toto wɔn nsa kɔ soro toto wɔn nsa kɔ wiem wɔn nyina wɔ kɔ mfa so bɔ wɔn mpae na mbom sɛ bɛgye twerɛ Kronkron wadi na yɛde deɛ wɔ twerɛ Kronkron mu ayɛ adwuma nka yɛn nyinaa yɛbɛtene na so hwɛ asɔfo bi no hɔ no ma wɔn mo mpɛ no kore wɔn mo pɛ naada mede yɛn mo kyerɛ mo anya sɛ yɛto ahyɛ wɔn so na yɛakyerɛ mo deɛ wɔ twerɛ Kronkron no mu ɛne ade a wɔn ɛyɛ ade ntina ade dansono yɛne deɛ twerɛ Kronkron ɛka twerɛ Kronkron ɛka sei na so na wɔn mo yɛ ade foforo deɛ twerɛ Kronkron ɛka no ɛnyɛ no ne ade a wɔn mo yɛ ɛnɛ no ne ade a ɛkɔ so yɛde hyiae mu no mo betumi asesen saa ne me yɛhwɛ ɛnyɛ sɛ bia mo bo befu ɛfiri sɛ mekan afiri twerɛ Kronkron mu na akyerɛ mo deɛ mekan nyinaa no efiri twerɛ Kronkron mu Nyankopɔn nkyerɛkyerɛ Kristo nkyerɛkyerɛ kanko na mekan akyerɛ mo afiri sɛ ɛyɛ wɔ Nyankopɔn akyi wade sɛ yɛbɛbɔ mpa yɛ kasa pii kwa ɛyɛ Kristo na ka saa na sɛ mfato sanka mankan anka wo befu mi ana ane sanka mankan biribi etia wo a sanka wo mfume na mo mekan yɛ na obu afu nti hwan na obu afu no obu afu Kristo ɛfiri sɛ yɛ no wɔ ka saa Mate nwoma tinsia anche mu nson sɛ mo rebɔ mpa ya mo nkasa pii kwasa abosomsomfo ɛna Mary adoma shawma Awurade ka ho wona yɛhyira wo ma nyina mu nhyira no yɛfiri mu ba Yesu ɛna Mary Maria Kronkron Yankopɔn ma me bɔ mpa ya ma yɛ ne bɔne yɛfo efiri na akɔpem da bewu amen ɛna Mary adoma shawma Awurade ka ho wona yɛhyira wo ma nyina mu nhyira no yɛfiri mu ba Yesu yɛra ɛna Mary bɔ mpa ya ma yɛ ne bɔne yɛfo efiri na akɔpem da bewu ɛna Mary Awurade ka ho na sɛ wo ɛna wo Nyankopɔn te bie mu na ni abre ɛna wo bɔ sampa yehunu wei akeka nsɛm korɔ no abobɔ nsɛm korɔ no aso bie wa nka Nyankopɔn ne bumfu ɛnuanom monwene ho momfa hyɛ mutirim menni tirimopo biara sɛ mɛto ahyɛ mu biara so de wɔtwerɛ Kronkron mu na mɛka akyerɛ mo wo Nyankopɔn empa ya yɛbɔ ma no ana yɛbɔ kyerɛ no no ɛwɔ nsiesie ɛwɔ mmara anya sɛ wo pɛ sɛ wo yɛ ne wo pɛ sɛ wo yɛ bia na wo bɛyɛ no wo mpa ibɔ mu sɛ wo bɔ mpa ya
ɛwɔ sɛ wobu nkotodwe sɛ wɔbɔ mpaeɛ a nkasakasa pii kwa ɛdeɛ bio baako nso ne yɛ Korintofoɔ nwoma edi kan eti du baako ayenkyemu ɛnan kɔpem num 1 Corinthians 11 verse 4 to 5 ɔbarima biara wɔrebɔ mpaeɛ anaasɛ wɔrehyɛ nkɔm na wakata ne tiri soɔ no onni ne tiri ni ayenkyemu nsia na ɔbaa biara wɔrebɔ mpaeɛ anaasɛ wɔrehyɛ nkɔm na ne tiri so da hɔ no onni ne tiri ni na te sɛ wabɔti kwa ahai na nsɛnsɛm no baako wɔ ɔbarima biara wɔrebɔ mpaeɛ anaasɛ wɔrehyɛ nkɔm na wakata ne tiri soɔ no onni ne tiri ni ɛnkyerɛ wɔ buo wɔ Nyankopɔn anim sɛ wɔyɛ ɔbarima na wobɔ mpaeɛ na wokata wo tiri so a ɛmfa wɔ buo ne anidie ma wɔ Nyankopɔn asɛm ne sɛ ɔbarima biara wɔrebɔ mpaeɛ anaasɛ wɔrehyɛ nkɔm na wakata ne tiri soɔ no onni ne tiri ni na ɔbaa biara wɔrebɔ mpaeɛ anaasɛ wɔrehyɛ nkɔm na ne tiri so da hɔ no onni ne tiri ni na ɛte sɛ wabɔti kwa kyerɛ sɛ wɔbaa wobɔ mpaeɛ a ɛwɔ sɛ wonya wo tiri so nkatasoɔ na mmarima deɛ wɔbɔ mpaeɛ ne kwa sɛ wɔkata wo tiri so ɔbaa na ɛwɔ sɛ wɔbɔ mpaeɛ wɔkata ne tiri so yɛbɛsua saa nnoma yi saa tiri so nkatasoɔ yi ɛyɛ deɛ baade ɔbaa so wɔbɔ mpaeɛ a ɛwɔ sɛ wɔkata ne tiri soɔ ɛna so wɔbarima ɛbɔ mpaeɛ a ɛni kwan sɛ wɔkata ne tiri soɔ ɛni kwan sɛ ne tiri nya nkatasoɔ biara na saa nnoma yi tete sɛn wobɛfumi anaa sɛ wofiri India abra deɛ mɛkenkan ne firi twerɛ Kronkron mɛma abo mfu ɛyɛ Kristo na kaa yin ɛyɛ Nyankopɔn asɛm afei sɛ wɔyɛ ɔbaa na sɛ wobɔ mpaeɛ na sɛ wankata wo tiri so a wonni wo tiri ni wɔ Nyankopɔn anim sɛ wonni tiri so nkata so a wonni wo tiri ni hwan na kaa saa nsɛm yi ɛnyɛ me na mekaayɛ ɛyɛ Kristo na kaa saa nsɛm yi nti sɛ sie wobufumi adeɛ na wɔbɛyɛ ɛnyɛ me na wobuafumi o na wobuafu Kristo sɛ wobufu a anhwɛ na wɔkyena wansa ne kora amma monsa ne mmra sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mɔbɛte aseɛ yie saa nkyerɛkyerɛ yi nsɔre foforɔ nkyerɛkyerɛ nsɔre foforɔ nka moateɛ firi nsɔre foforɔ anumu sɛ ɔrebɔ mpaeɛ ɛwɔ sɛ wobu nkotodwe anaa na sɛ wobu nkotodwe a wobɛbɔ wo mu ase ɛde w'anim abutu fam abra wɔmfa wo ti nkyerɛ wiem mote yɛ firi Yehowa dansedifoɔ mu anaa ana mote sɛ SDfoɔ ne nsɔre ahodoɔ ɛkapen dabi ade nkyerɛ ɛfiri sɛ wɔanom nkyerɛkyerɛ ne ɛwɔ twerɛ Kronkron ne mu ɛmfato ho ebi yɛ na wɔnte Greek kasa na so yɛakyerɛ aseɛ ɔbrafo kasa mu ne wo kurom kasa mu twie kasa mu Awurade Yesu Kristo bɔ mpaeɛ ɔde n'anim butu fam ɛbɔ mpaeɛ wode yɛ sɛ wɔnom nte Greek kasa ne Hebrew kasa koraa no a enti brafo kasa nso wɔn nte nti wa wo kurom kasa nso wɔnte anaa abra Kristo ne asuafoɔ ne bɔ mpaeɛ no wɔn bu nkotodwe wɔn de wɔn anim butu fam yɛ wɔ brafo kasa twerɛ Kronkron yɛakyerɛ aseɛ yɛ wɔ brafo kasa mu ndi sɛ Tagalog kasa ne kasa foforɔ mu wɔnte aseɛ wɔbɛtumi ate aseɛ wɔ brafo kasa ne twi kasa mu de yɛ ne sɛ mo bɛyɛ nhwehwɛ mo yɛ nhwehwɛ mo mo bɛhunu sɛ mpaeɛ bɔ wɔ yi yɛ ba yɛ mu nkotodwe mfa yɛ ti nkyerɛ wiem sɛ deɛ Catholic-foɔ yɛ abra wɔn ti kyerɛ wiem ɛne kwan sɛ ba ne sa awɔ sɛ yɛ de yɛ nim butu fam ɛne adom yɛn awɔtwerɛ Kronkron no mu ɛma ɔbu mfu ɛfiri sɛ wɔtwerɛ Kronkron no mu yɛ Nyankopɔn asɛm na sɛ wobu fu a ɛte sɛ ne wobu afu Nyankopɔn asɛm no ɛfiri sɛ wobu mfume sanka manka sanka wobu mfume yɛn tia wo gidie anaasɔre a wokoro nte wobu afuo no ade nti na wobu afume abra menyɛ wo bɔne biara ade na wobu afuo yɛ wɔ nipa binom wɔ hɔ no mu a mekenkan no kora no a na wɔn mu bu afu nti ɛbɛba sɛ nti wobu fu afu no wobu mfu mi na wobu afu Kristo a wɔkyerɛkyerɛ me saa nneɛma yi wɔtwerɛ Kronkron no mu ɛno nti yɛn ne nnɔma no mu baako a ne hia sɛ yɛhyɛ ne nso ɛba mpaebɔ mu nko a nsɔre mpempem
enye baako adentura ever say ensori aka no mummu onyankopon nsɛm a wɔtwerɛ kronkron no mu na sɛ wan mo mpɛse wɔbɛyɛ setie na sɛ yɛn de yɛpɛse yɛ setie a ɛno yɛ adentura ever say mpaebɔ wei sɛ yɛyɛ no onyankopon na kwan so a tumi kɛseɛ wom onyankopon betie yɛ ne bebree sɛ yɛbɔ mpa yɛ sei ana yɛbɔ mpa yɛ saa kwan so a sɛdeɛ ne nsɛm no ɛseɛ afei yɛnasɛ misa ne sɛ na sɛ yɛyi nkotodwa a yɛbɛbu no mpaebɔ mu ne to nkyɛn a ɛde abio ɛna ɛwɔ se yɛyɛ ɛwɔ se wɔbaa nyɛ ne tiri so nkatasoɔ ɔbarima deɛ ɛni kwan sɛ ɔkata ne tiri soɔ adentira well wode hwɛ wo ho ɛnuanom deɛ monhwɛ mo wode hwɛ wo ti ɛwɔ tire me wɔ tire me ti nie ɛfiri me kɔn so koro nyinaa yɛ me ti yɛ nyinaa yɛ wɔ tire hwɛ kronkron no pɛ sɛ ɛkyerɛkyerɛ yɛ no honhom fa mu adeɛ Korintofoɔ nwoma di kan ti du baako nkyɛmu mmiɛnsa na mepɛ sɛ mohunu sɛ ɔbarima biara tiri ne Kristo na ɔbaa tiri ne ɔbarima na Kristo tiri ne Onyankopɔn Kristo tiri ɛyɛ Onyankopɔn Kristo ɔyɛ ɔbarima biara tiri ɛna ɔbaa tiri ne ɔbarima ɛno nti ɛyɛ nan ọba na ɛhyɛ ase firi ne so ọba wɔ aseɛ ọba na twa to wɔ ne tiri ɛyɛ ɔbarima ɛna ɔbarima tiri yɛ Kristo ɛna Kristo tiri yɛ Onyankopɔn ɛno nti ɔba tiri ɛgyina hɔ ma okunu ɔbarima tiri ɛgyina hɔ ma Kristo Kristo tiri egyina hɔ ma agya Nyankopɔn yɛn ne tumi dibere asafo ni mu wɔnokora asafo yɛn ne tumi dibere wɔnokora asafo ni mu ɔbaa deɛ awasa wɔnya de tiri so nkatasoɔ ɛfirisa no na kyerɛ sɛ wɔde anidie ama ne ti a ɛhyɛ wɔ bi tumi ase na ɔbaa no wɔ ne tiri so tumi ɔne ɔbarima no enti ɔbaa tiri so nkatasoɔ no yɛkyerɛ na ho brasia wɔde ama Kristo ɛfirisa wɔbaa tiri ɛyɛ ɔbarima ɛna ɔbarima tiri yɛ Kristo enti sɛ wɔbaa tiri ɛgye na hyɛdeɛ ɛyɛ wɔ kunu a ana ɔbarima yɛ ne kunu a sɛ wɔkata so a yɛkyerɛ sɛ ne kunu ɛhyɛ Kristo tumi ase yɛn ne nkatasoɔ no ase kyerɛ Korintofoɔ nwoma di kan ti du baako nkyɛmu nson na ɔbarima deɛ ɛnsɛ sɛ ɔkata ne tiri soɔ ɛfiri sɛ ɔyɛ Nyankopɔn suban ne n'animonyam na wɔbaa deɛ ɔyɛ ɔbarima animonyam na ɔbarima mfiri ɔbaa mu na mmom ɔbaa na ofiri ɔbarima mu verse 9 na ɛnyɛ wɔbaa nti na wɔbɔ ɔbarima na mmom ɔbarima nti na wɔbɔ ɔbaa ɛno nti na ɛsɛ sɛ wɔbaa nya ne tiri so tumi a ɛyɛ nkatasoɔ abɔfoɔ nti yɛbɛka yɛn wɔbrɔfo kasa mama wɔn a wɔnte Tagalog anaasɛ yɛn kurom kasa no na ɔbarima deɛ ɛnsɛ sɛ wɔkata ne tiri soɔ ɛfiri sɛ ɔyɛ Nyankopɔn suban ne n'animonyam na wɔbaa deɛ ɔyɛ ɔbarima animonyam na ɔbarima mfiri wɔbaa mu na mmom ɔbaa na ofiri ɔbarima mu na ɛnyɛ wɔbaa nti na wɔbɔ ɔbarima na mmom ɔbarima nti na wɔbɔ ɔbaa ɛno nti na ɛsɛ sɛ ɔbaa nya ne tiri so tumi a ɛyɛ nkatasoɔ abɔfoɔ nti mɛka yɛn nso wɔ sɛboha na ɔkasa mu na ɔbarima deɛ ɛnsɛ sɛ ɔkata ne tiri soɔ ɛfiri sɛ wɔyɛ Nyankopɔn suban ne n'animonyam na wɔbaa deɛ ɔyɛ ɔbarima animonyam na ɔbarima mfiri wɔbaa mu na mmom ɔbaa na ofiri ɔbarima mu
na ɛnyɛ wɔbaa nti na wɔbɔɔ ɔbarima na mmom ɔbarima nti na wɔbɔɔ ɔbaa. Ɛno nti na ɛsɛ sɛ ɔbaa nya ne tiri so tumi a ɛyɛ nkatasoɔ abɔfoɔ nti. Kapampangan ne kasa mu nso ɛka sɛ na ɔbarima deɛ ɛnsɛ sɛ ɔkata ne tiri soɔ. Ɛfiri sɛ ɔyɛ Nyankopɔn suban ne n'animuonyam. Na ɔbaa deɛ ɔyɛ ɔbarima animuonyam. Na ɔbarima mfiri ɔbaa mu na mmom ɔbaa na ofiri ɔbarima mu. Na ɛnyɛ ɔbaa nti na wɔbɔɔ ɔbarima na mmom ɔbarima nti na wɔbɔɔ ɔbaa. Ɛno nti na ɛsɛ sɛ ɔbaa nya ne tiri so tumi a ɛyɛ nkatasoɔ abɔfoɔ nti. ILOCANO kasa mu nso ka sɛ na ɔbarima deɛ ɛnsɛ sɛ wɔkata ne tiri soɔ. Ɛfiri sɛ ɛyɛ Nyankopɔn suban ne n'animuonyam. Na ɔbaa deɛ ɔyɛ ɔbarima animuonyam. Na ɔbarima mfiri ɔbaa mu na mmom ɔbaa na ofiri ɔbarima mu. Na ɛnyɛ ɔbaa nti na wɔbɔɔ ɔbarima na mmom ɔbarima nti na wɔbɔɔ ɔbaa. Ɛno nti na ɛsɛ sɛ wɔbaa nya ne tiri so tumi a ɛyɛ nkatasoɔ abɔfoɔ nti. Anuanom mu da hɔ. Kristo asuafoɔ no wɔnom ɛkyerɛkyerɛ yɛn biribi wɔ ha yi sɛ wɔbaa ɛbɛbɔ mpaeɛ a ɛwɔ sɛ wɔnya ne tiri so nkatasoɔ a anaa ɛwɔ sɛ wɔnya ne tiri so tumi a ɛyɛ nkatasoɔ. Anaasɛ sɛ ɔbarima bɛbɔ mpaeɛ a ɛnni kwan sɛ wɔkata ne tiri soɔ. Ɛfiri sɛ ɔkata ne tiri so a wɔni ne tiri ni. Na mmom sɛ ɔbaa deɛ ɔkata ne tiri so a wɔdi ne tiri ni. Na ɔbaa tiri ɛyɛ ne kunu anaasɛ ɔbarima. Ɛna ɔbarima tiri ɛyɛ Kristo. Afei saa nneɛma nyinaa kyerɛ sɛ adɛn nti na sɛ ɔbarima ɛbɛbɔ mpaeɛ ni kwan sɛ wɔkata ne tiri so. Mmarima a wɔfiri India ɛkatakata wɔn tiri so. Abere a ɔbaa deɛ sɛ wɔni ne tiri so nkatasoɔ a ɔni ne tiri ni. Yɛnom ne ɔhaw no mu baako a wɔsɛ yɛhwɛ ano ɛfiri twerɛ Kronkron no mu. Bɛrɛtɔ nsa frɛ mo kyena mɔmmra na yɛntoa yɛn asɛm tie fa mpaebɔ ho no so. Ɛnɛ yɛsua sɛ yɛbɔ mpaeɛ a ɛni kwan sɛ yɛyɛ sɛ nyaatwomfoɔ no wɔn deɛ da wɔpɛ sɛ wɔgyina hɔ ɛde kyerɛ nkurɔfoɔ. Yɛn mpaebɔ ɛni kwan sɛ yɛkasakasa pii kwa. Ɛna sɛ yɛbɔ mpaeɛ a ɛwɔ sɛ yɛbu nkotodwe bɔ mpaeɛ. Nyina hɔ bu nkotodwe bɔ mpaeɛ. Fa w'anim butu fam. Ɔkyena sɛ ɛyɛ wɔ Nyankopɔn ne pa yɛbɛtoa so. Na ɔkwan pa bɛn ne yɛfa so bɔ mpaeɛ wɔ ne mmoayɛ mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a sɛ yɛbɔ mpaeɛ a wɔ Nyankopɔn ɛbɛtie yɛne. Ɛna sɛ yɛbɔ mpaeɛ a yɛbɛtumi kora de yɛni ato so sɛ wɔ Nyankopɔn ɛtie yɛn. Brother Daniel Somoe. Ɔkyena yɛne da soɔ ne sɛ wɔ Awurade mmoa ne na ho mmɔborɔ mu no mɔbɛsane abɛka yɛn ho. Aboro a yɛgu so wɔ yɛn Awurade Mmara Nsɛm adesua yi mu. Na yɛn bɛtoa so akɔpem fie da. Ɔkyena bɛyɛ da ɛtɔ so nan a yɛsua Awurade Mmara Nsɛm. Sɛ yɛwɔ Nyankopɔn pa. Anwummere no nso FILIPINO no mmere mu Ghana ha bɛyɛ anɔpa 12. Yɛbɛtoa so asua yɛn Awurade Yesu Kristo Mmara Nsɛm. Yɛpɛ sɛ yɛbɔ mo nkaeɛ sɛ yɛn bɛtoa so akɔpem ɛnam akɔmako dunan. Yɛn bɛyɛ na wɔtwe mmiɛnsa ɛfiri dwoɔ da kɔpem fie da biara. Na wɔkyena
bio yɛbɛto waso abra yeguso a yɛsua yɛ Awurade Yesu Kristo Mmara Nsɛm no ɛkyerɛ ɛbɔ awia dɔnko ne fa yɛne da so no sɛ mɔbɛka yɛ ho ama yɛabɔ mpaeɛ ama ewiase nyinaa na yɛn ɛbɛba so awia dɔnko ne fa ɛbɛyɛ anwummere nɔnkron ɛwɔ Philippines na ansana yɛbɛpɔn yɛn asubɔ nkyerɛkyerɛ ne da yi no bio yɛda wo Nyankopɔn ase sɛ wama yɛn akwanya pɛyi na yɛpɛ sɛ yɛda yɛahohoɔ nso a wɔbɛka yɛn ho ne da yi no nso ase ɛma yɛtie Awurade Mmara Nsɛm na yɛne yɛn nuanom a wɔfiri mmeammea ahodoɔ wɔ wiase wɔ Church of God International bio yɛretɔ nsa afrɛ mo sɛ mamɛka yɛn ho ɔkyena sɛ yɛwɔ Nyankopɔn pa na yɛntoa yɛ adesua no so menkyea ɛkɔma mo nyinaa na ansa na yɛbɛpɔn no mesrɛ mo ada mama yɛn nyinaa yɛmmom na yɛmmɔ wɔ Nyankopɔn. Panginoon naming Diyos, Ama yɛmampaeɛ. Awurade yɛn Nyankopɔn agya twede yɛn mpɔn na wɔwɔ dɔba korɔ no din yɛn nyinaa yɛda wo ase agya w'akwanya pa foforɔ a wɔde ama yɛn sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi anya mmerɛ asua wɔn nsɛm kronkron ɛfiri sɛ ade a ɛte sɛ aba yɛn abrabɔ mu sɛ yɛmfa ntie wɔn nsɛm kronkron mfiri santene ne mmerɛ santene a ɛbaa wiase yi na yɛmmɔbɔ na fa yɛn bɔne ɛkyɛ yɛn sɛ yɛntumi anyɛ w'apɛdeɛ ɛfiri sɛ yɛtɔɔ na adɔɔ mu a na yɛnnim wɔn nsɛm yɛsrɛ wo sɛ hunu yɛn mmɔbɔ na wabue w'asɛm so wakyerɛ ɔmamfoɔ yɛsrɛ wo sɛ da biara wɔma yɛn akwanya pa sɛ Onyankopɔn a wɔbɔɔ yɛn nkwa wɔbɛhyira yɛn ne yɛ fiefoɔ ne yɛ adɔfoɔ sɛdeɛ wɔbɛtumi ati wo pɛ kronkron yɛsrɛ wo sɛ ma yɛ fiefoɔ kwan na yɛn nyinaa yɛatumi asom tenenee kwan so agya nsɛm na yɛgya de nyinaa hyɛ ɛsrɛ wo sɛ sɛ ade pa kye yɛn a ma yɛ kwan nkanka yɛ hohoɔ na yɛn nyinaa yɛnsa no mmra wo nkyɛn mmɛtie wɔ nsɛm agya yɛda wo ase ma yɛ agye nkwa na yɛn Awurade Yesu Kristo din mu amen. ngayon tanggapin natin ang walang hanggang basbas mga langit. Na adumaya resane nkwaje free na Awurade Yesu Kristo na honhom kronkron mo enka bomu eni nyina akoma mu hene ne yama mu hene sese na da na da nyina amen.
mananatiling lingkod mo. Pag-asa ay sa'yo. Kahit na usigin at alimurahin, magtitiis, makita pa lamang ang gilig. Ngunit di ko magagawa kung ako'y mag-isa. Mapatang hirap na nadarama, linisin mo itong aking puso at kaluluwa. Hanggang mayroong tinig, ikaw ay naawitan. Ibig ng pagkulit sa'yo amang banal, at kung lahat mapawi na hanggang sa
kung sakali man ako ay papanaw, pag-asa ko pa rin ikaw, bubuhayin sa huling araw. Maghihintay ako sa'yo, hindi magbabago. Magunaw man itong mundo, pag-ibig ko'y sa'yo. Maghihintay tuwina, laging maghahanda upang tayo ay magkita sa piling ng Ama. At kung sakali man ako ay papanaw, pag-asa ko pa rin ikaw, bubuhayin sa huling araw. Maghihintay ako sa'yo, hindi magbabago. Magunaw man itong mundo, pag-ibig ko'y sa'yo. Maghihintay tuwina, laging maghahanda upang tayo ay magkita sa piling ng Ama. Maghihintay tuwina, laging maghahanda upang tayo ay magkita sa piling ng Ama. Maghihintay sa'yo. Asafo
Brothers, sisters, and fellow men, the scriptures has prophesied perilous times ahead. It has warned us about the evil
that will beset humanity in the last days, where people will turn against each other because of greed and the insatiable hunger for power and world domination, and about horrifying plagues and famines that will take the lives of millions worldwide. We are now starting to witness these signs one by one. Unrest and turmoil all around. The unmistakable stench of evil can be felt everywhere. And people are starting to look for answers and are not finding one. It is time to come together as one and humble ourselves before the Lord of hosts. Let us kneel down and lift our supplications to Him that has the power to save us against the rulers of the darkness of this world and the spiritual wickedness in high places. Let us call upon God Almighty for the sake of our children and our children's children, and for every inhabitant of this world who seeks hope and salvation, that we may find peace in our hearts and hope in the great beyond. Despite the predicament that humanity is now facing, brothers and sisters and fellow men, let us prepare our hearts in prayer. Tayo po'y sama-samang dumulog sa pananalangin sa Diyos. Panginoon naming Diyos, Ama naming dakila at makapangyarihan sa lahat. Sa pangalan po ng aming Panginoong Yesu Kristo, uli kami pong nagtitiwala sa iyong kapangyarihan at magagawa, lakas loob na lumalapit sa iyo upang pasalamatan ka. Patuloy mo kaming iniingatan, inilalayo sa mga kapahamakan. Ama, salamat po sa iyong pagmamahal. Salamat po. Ikaw ang aming manlalalang. Nakilala namin ang Panginoon na mapagmahal, mayaman sa awa. Salamat po sa mabuting kapalarang aming nasumpungan. Ama, sa iyo po ang lahat ng karangalan at kapulihan. Alam po namin, Panginoon, marami ang mga kapahamakan. Marami ang mga panganib sa aming mga sarili. Hindi po namin kayang makapagtagumpay. Kailangan po namin ng iyong awa. Marami ng mga kapwa-tao namin na iyong nilikha ang nakalimot sa iyo. Gumagawa ng mga katumpalasanan. Pakinggan manfoɔ no bebree wura firi wo. Ɔmo yɛ bɔnefosɛm. Yɛbɔ mpaeɛ sɛ nipa mfomsoɔ kyɛn na hu nipa bebree mmɔbɔ. Nipa bebree a ɔmo ayera. Yɛkoto sɔre yɛgya. Yɛsrɛ ɔte bi ɔmo akoma mu. Na amuntie wo nsɛm ase sɛ na ɛbɛyɛ a mbɛtumi akae ɔdɔ ayɛ meyɛ. Agya Nyankopɔn, kɔpem saa berɛ Balik loob, magising ang aming mga diwa, magkaroon kami ng isang magkasama-sama kami sa isang matuwid, matapat na paglilingkod sa iyo. Pagan mo po ang mga nagkakawang gawa, walang sawang nagmamalasakit sa aming mga kapwa, tumutulong sa mga nangangailangan, nag-aabot, nagdudugtong sa mga walang anuman, ang mga taong natutong makaramdam ng awa sa mga nagigipit at sa mga dukha. Sana po pagpalain ang mga kaluluwa na mga nasanay sa paggawa. Ama, mahabag ka rin
sa mga namumuno sa bawat bansa. Turuan mo sana ang bawat isa ng mga kaparaanan upang malingap nila ang kanilang mga nasasakupan. Marami pong mga kapwa-tao namin. Among pessoa, dyan Nyanko pong ihya o humabro. Buhay. Ani adeɛ biara a wobɛtumi ayɛ ma wɔn. Kyerɛ wo sɛ, ma wɔn nyinaa sie. Ɛfiri sɛ, woyɛ yɛabaa ndenden. Na ɛnyɛ yɛ hɔ. Yɛn nyinaa afiri bɔne ahosuo nyinaa. Na ma yɛ kokoto, ɛne gyidie ahoɔden. Na yɛdeɛ yɛbɛtumi ayɛ so. Ɛsɛ sɛ boa yɛn na yɛntintim awɔ animu. Na yɛntumi nhyɛ odin anuonyam. Wona anidie ne anuonyam yɛ wo da. Ada wo ase pa awɔ yɛagyenkwa Kristo Yesu din mu. Amen. Tanggapin po natin ang basbas at ang pag-ibig ng Amang nasa mga langit. Biyaya ng pagliligtas at pagpapagaling ng ating Panginoong Yesu Kristo. At ang patnubay ng banal na Espiritong sanawang maghari sa ating mga puso magpakailan-kailanman. Amen.